Samuel nwoma a ɛtɔ so mmienu, ti 23. Na yeinom ne Dawid nsɛm a edi akyire. Isai ba Dawid asɛm a wanya sɛ ɔreka, ɔbarima a wɔmaa no soɔ, deɛ Yakob Nyankopɔn asra no, ne Israel dwom dɛɛdɛ tofoɔ asɛm a ɔreka nie. Awurade honhom nam me so kasa, na n'asɛm wɔ me tɛkyerɛma so. Israel Nyankopɔn kae, me na Israel botan no kasa kyerɛɛ me, deɛ ɔdi nnipa so a ɔtene, deɛ ɔdi so Nyankopɔn suro mu, na ɔbɛyɛ sɛ anɔpa hann, bere a owia repue, sɛ anɔpa a mununkum nni hɔ, sɛ owia gyegyeɛ ne osutɔ nti wira fifiri fam. Na ɛnyɛ saa na me fie teɛ Nyankopɔn nkyɛn? Na ɔne me apam daa apam. Wasiesie nneɛma nyinaa mu na ɔhwɛ so, na me nkwagyeɛ nyinaa ne deɛ mepɛ nyinaa. Ɔremma no mfefɛ, na ahuhufoɔ deɛ, wɔn nyinaa te sɛ nkasɛɛ a wɔato aguo, na wɔmfa nsa nsɔ mu. Na onipa a ɔrebɛka no no, wɔde dadeɛ ne pea dua ma no ma no di mia, na ɛhye ara na wɔde ogya bɛhyeɛ ama no asa koraa. Yeinom ne nnɔmmarima a Dawid wɔ no din: Takemoni Yoseb Basebet a ɔdi akunini no mu titire. Ɔno na ɔmaa ne pea so nnipa ahanwɔtwe a okunkum wɔn prɛko soɔ. Na deɛ ɔdi n'akyire ne Ahohini Dodo ba Eleasa a ɔfra nnɔmmarima baasa a ɔka Dawid ho bere a wɔresopa Filistifoɔ a na wɔaboaboa wɔn ano rebɛko na Israel mmarima foro kɔeɛ no mu. Ɔno na ɔsɔre kunkum Filistifoɔ no kosii sɛ ne nsam goeɛ na ne nsa fam ne nkrante ho. Na Awurade yɛɛ nkonim ade kɛseɛ da no, na ɛdɔm no dane kodii n'akyiri sɛ ɔbɛfom adeɛ nko. Na deɛ odi n'akyiri ne Hararini Agee ba Sama. Na Filistifoɔ no boaboaa wɔn ano yɛɛ asafo. Na asasewa bi wɔ hɔ a asedua wɔ soɔ. Na wɔmaa no dwanee Filistifoɔ no anim. Na ɔno deɛ, ogyinaa asase no mfimfini, na ɔperee, na okum Filistifoɔ no. Na Awurade yɛɛ nkonim ade kɛseɛ. Na atitire 30 no mu baasa san baa Dawid nkyɛn twaberɛ wɔ Adulam bodan mu. Na Filistifoɔ asafo bi akyere nsraban Refaim bɔnhwa mu. Nso berɛ no mu na Dawid wɔ bepɔ so atenaeɛ no mu. Na Filistifoɔ bansifoɔ wɔ Betlehem berɛ no mu. Na Dawid kɔn dɔe, na ɔkaa sɛ, Hwan na ɔbɛma me Betlehem asubura a ɛwɔ kuro pono ho no mu nsuo anom? Na nnɔmmarima baasa no te faa Filistifoɔ nsraban no mu, kɔsaa Betlehem asubura a ɛwɔ kuro pon ho no mu nsuo de brɛɛ Dawid. Nanso wampɛ sɛ ɔnom, na ohwie gu maa Awurade, na ɔse, Ɛmpare me, Awurade, sɛ mɛyɛ yei, mennom mmarima a wɔde wɔn kra too wɔn nsam kɔeɛ no mogya. Na wampɛ sɛ ɔnom. Yei na nnɔmmarima baasa no yɔeɛ. Na Yoab nua Seruia ba Abisai nso di baasa no mu titire. Ɔno na ohwinhwim ne pea atɔfoɔ 300 soɔ. Na ɔwɔ din baasa no mu. Na ɔwɔ animuonyam kɛse wɔ nnipa 30 no mu. Na odi wɔn so safohene. Nanso wanto akane baasa no. Na Yehoiada, ɔbarima a ofiri Kabseel a ɔyɔ mmaninne a ɛsõ no ba Benaia kum Moab gyatasɛefoɔ baanu. Na ɔno nso sane kokum gyata wɔ abura mu, sukyerɛmma da bi. Na ɔno ara nso kokum Misrini bi a ɔyɛ ɔbarima a ɔso. Na Misrini no kura pea ne nsam, na ɔde poma siane kɔɔ ne nkyɛn, na ohwam Misrini no nsam pea no, de ɔno ara ne pea no kum no. Yei na Yehoiada ba Benaia yɔe, na onyaa din nnɔmmarima baasa no mu. Akunini 30 no mu na ɔwɔ animuonyam, na akane baasa no deɛ, wanto wɔn. Na Dawid de no sii n'ankɔbeafoɔ so. Yoab nua Asahel fra 30 no mu. Dodo ba Elhanan a ofiri Betlehem, Harodini Sama, Halodini Elika, Paltini Heles, Ikis ba Ira a ɔyɛ Tekoani, Anatotni Abieser, Husatni Mebunai, Ahohuni Salmon, Netofani Maharai, Netofani Baana ba Helob, Ribai ba Itai a ofiri Benyamin mma Gibea, Pilatoni Benaia, Hidai a ofiri Nahar Gas, Arabani Abi-Albon, Barhumni Asmawet, Saalbonni Eliaba, Yasenfoɔ no mu, Yonatan, Hararini Sama, Hararini Sarar ba Ahiam, Maakati ba Ahasbai ba Elifelet, Giloni Ahitofel ba Eliam, Karmelni Heslo, Arbini Paarai, Natan ba Yigal a ofiri Soba, Gadni Bani, Amonni Selek, Berotni Naharai, Seruia ba Yoab akodeɛkurani, Yitrini Ira, Yitrini Gareb, Hetini Uria. Wɔn nyinaa yɛ 37.